Samuel ngome tosumienu ti aduonu baako. Na ekom bi ba David breso mfiemiensa. Afetua afeso. Na David kohwehwe Awurade anim. Na Awurade bua se, Saul ne mogye fie, ne kuma okum Gibeonfo ntira. Na ohene fra Gibeonfo no ka kyerɛ wɔn. Nso na Gibeonfo no mfiri Israelfo mu. Na wɔyɛ Amorifo nkae no bi. Nso na Israelfo aka ntam akyerɛ wɔn. Na Saul hwehwɛ sɛ wokum wɔn wɔ modern a ɔbɔma Israel ne Yudafo no mu. Na David ka kyerɛ Gibeonfo no sɛ, "Ɛdeɛ na menyo me mamo, na deɛ na memfa mempata na mo ahyira Awurade agyapade." Na Gibeonfo ka kyerɛ no sɛ, "Ɛnyɛ dwetɛ ne sika sɛm ne Saul ne ne fie wɔ, na ɛnyɛ Israel mu bi ne yɛrepɛ na ku no." Na ɔse, "Ɛdeɛ na mo se menyo me mamo." Na ɔka kyerɛ ɔhene sɛ, "Ɔbarima a ɔdwerɛ yɛn na wotu yɛn tiri so agyina sɛ wɔnsɛe yɛn, na yɛnya Israel asase biara so antena no. Ma wɔmfa ne mma mu mmarima baason ma yɛn, na yɛnsensan wɔn ma Awurade wɔ Saul a Awurade faa no kuro Gibea mu." Na ɔhene se, "Mɛma." Na Awurade ntam a ɛda wɔn ntam. Na ɛda David ne Saul ba Jonathan ntam no nti. Ɔhene hu Saul ne Jonathan ba Mefiboset mɔbɔ. Na ɔhene fa Aya baba Rispa mabarima baanu a wɔwɔ ma Saul. Amoni ne Mefiboset ne Saul baba Mika mabarima baanu a wɔwɔ ma Meholani Baslai ba Adre no. Na ɔde wɔn hyɛ Gibeafo no nsa. Na wɔsensane wɔn bepɔ no so Awurade anim. Na wɔn baaso no totɔ preko. Na wokunkum wɔn twabere na edi kan mu. Atokotwa mfitiasie mu. Na Aya baba Rispa fa ayitoma de sɛ ɔbotan no so. Fa ifri twabere mfitiasie no kosi sɛ osuo firi soro gugu wɔn so. Na wɔama wiem no ma amesisi wɔn so awia. Na wiram mmoadoma nso ama wɔn so anadwo. Na wɔbɛka de Aya baba Rispa Saul mpena no yɔɔ no kyerɛ David. Na David kwakwaje Saul nompe ne ne ba Jonathan nompe Yabes Gilead fo nsem. Na wɔn na okowia no Belsan abɔnten so. De Filistifo de wɔn sensan da Filistifo kum Saul wɔ Gibea no. Na wɔde Saul nompe ne ne ba Jonathan nompe firi hɔ bae. Na wɔboaboa no ka wɔn a wɔsensan wɔn no nompe ho. Na wɔsie Saul ne ne ba Jonathan nompe Benjamin asase so wɔ Sela ne Jakes da mu. Na wɔyɔ de ɔhene hyɛ wɔn no nyinaa. Na ɛno akyiri no, Nyankopɔn dom asase no. Nso Filistifo ne Israel di ako bio. Na David ne nko asane kɔne Filistifo no koe. Na David brɛ. Na Yisbi Benoba wɔyɛ abrane mamu bi a ne pia duro kari kɔɔbrɛ nyetebra ahasa. Na ɔde nkrante foforo abɔ n'asene no ka sɛ ɔrebekum David. Na Seruia ba Abisai boa no. Na ɔbɔ Philistine no kum no. Ɛno na David mmarima no ka ntam sɛ, "Ɛne yɛ mfiri nkɔɔ sɛ bio, na wɔanum Israel kanea." Yei akyiri no, ɔne Filistifo nya ɔko bio wɔ Gob. Ɛnum na Husani Sebikai kum Safa wɔyɛ abrane mamu bio no. Na ɔne Filistifo nya ɔko bio wɔ Gob. Na Bethlehem ni Yal Origim ba Elhanan kum Gat ni Goliath a ne pia dua te sɛ ntomanwemfo nsadua. Na ɔko baabio wɔ Gat. Na ɔbarima tenten bi wɔ hɔ a ɔwɔ nsatea ne nansoa nsiansia ma ano si 24. Na ɔno nso yɛ abrane no bi ba. Na ɔretwitwa Israel mpoa no. David nua Simea ba Jonathan kum no. Baanan yɛ Gat abrane no bi ma. Na wɔtotɔɔ David ne nko ansɛm.